Enenso ebeno enie. Woduru nkwantanan so na se womisa woyera. Woduru nkwantanan so na se womisa woyera. Ebe yikura ne nkyirase ene sen. Na nkwantanan so ene de. Nkwantanan eye bia. Ekwan mako enan eba ebehia mu. Saa bia yi agise wonim ho pa entisa obefom kwan. Enunti se woye akwantuni abrante anaase ababa bia utu empasa. Se obeduru eye saa bia yi na se unnim ho yi a agise ubisa entisa obefom kwan. Saa pepepe ena abrabo etie. Edu empomponso bi ewa abrabo ni mu a wohia kasakire atenetene ene akwankire na atimi aboa wo ama watimi apem akonim. Abrabo mu no aware ehia kasakire ehia tenetene saa pepepe ena empo adwuma bi na wo ya wohia se obi betenetene wo na wakire wo de ye sɛdeɛ bɛyɛ a wonsɛe no anaasɛ wontu sika enguo. Nanso ewiase a yɛtimu yi ene na amafo a abadeɛ sɛ ɔno pa ebebusa ne panyin bi deɛ ene nka adwuma no nka wanyansɛe no. Wɔno ankasa nim sɛ ade a wɔyɛ no onim ho nimdeɛ bi a enso sɛ obebisa deɛ ene nka nsɛe. Minua ema hantan edwe ani kokotisem enhaw meni saade nachi na afei ema wonsai wadepa ewiase no empanyimfo ka bio omo se hwe obisafo we aya onyera kwan meda ase medin edi teacher Opoku bomodin se obedi machi ewo eye Facebook ena afei eye YouTube kai bio se mesanso de TikTok eno so aka ho bomodin ne di machi. Uko Facebook a edin ye wo ho eye AKAN Proverbs. Sanso na eye YouTube nso teacher Opoku ena ade behume. Na afei TikTok nso TikTok uduru ho nso a bo teacher Opoku 1 na wonsa ebeka ensem a mawesa ede egu ho no. Bomodin ne di machi na yensua bebre. Medase.